Any part gave me news happens what I see. Opemsuo ase se odere ho a oka na obi gebi on na otu to sikai ya nya nhwe bia amama kase ene oti on ti so won himpani na ohina ono gwa na otumfo nyankopon asoma sikadwa onye ntaso e wasanteme mu aze yi na de efe ne se me maame ya wo me no efe na efua bi ma onua na efua kobi me mama cha na free go be in Vietnam. Minwe ya obedi santehini. So fa kunya di anka mo fa asere no. Na ezo no tezi ke jaso nti. Minwe ano no. Me cha ni vie edunu. Na mene no ani onua odina che edam. Kine ye kampa. Ne maame na afie go bi no o de shipela ko na so odadi opo bi asem wo tia no a wo ahwe anyiso a befata wo de ajewe o we no nya bi afie ya hene wo so hene de obi apro hene ya hene wo amo brasil no saanzo na minui kwa gudia ne waye o se toto bi ni kakre mo ase wa minui on peut moi ça beaucoup do Jesus que c'est que nous gasse no eu vou com TV tele como c'est bien só conta o não o dire no ele se pregou e do do servi contra o ni intro na bo fa pese o se sa bo mi ya den okoye kakra na de bae bra be ni be share no na ay be de yi exe me ma me na fe go be no mo ntam ye papa di so do so aba na me so ba na se ye so ye tra tam ka chen se na santeni o mrania ye de bonu Ghana mo han mpanyfo bi ni me bizu nyima yini nyenti e fensa ma se be ma endia yin am se ye fra osantehene okum nipa Opemsuo na media okum nipa de enya de be me de kaye kun kwampaso ye go ye bibia de ku o ye disamonia na wo fata na ge kun wa fefi wo Nemo Opemsuo de ejia de nti me se Opemsuo no me mi ya fa hye de to so na epagya no mu eni pa ga be anim sa Opemsuo na se Opemsuo a se odere ho a oka na obi gebi obi a on na otu to sikai ya nya nhwe obi a amaman akase and what you want to so or him penny and now ohina ono guana utumfo nyankopon asoma sikadwa onye ntaso e wasanteme mu ase yi yana na obaye chi gofu ase no owo ma mienu ene bi kan ene owo ba ba ko ka ho ene ba chire aha Babia ofi omansu bedo wura bia gogo ntachi gogo no ama de acheso ayensa gogo la mi nguru afi etwa motumfo she efa no na gogo yi ma mpanyifo nyina akọ no asa gogo bi na wo de ka hohom ana efai na ngontomire bomu a na wudi aduane a dapa na sa gogo ni aduane ya intana na krafi o manso so ba wase mi kom Kokofuhene ene be ye Kokofu bra na setu obedi ade no ya ji kire osa enti man no ni be fi denjira ni be fi adanse
Yeba yesi yekɔ ɔhene hɔ na ɔde akɔma otumfoɔ ne akɔsom otumfoɔ yekɔ ɔhene hɔ ɛna ma akasabuwe sɛ so Kokofu yɛ hɔ ahenkuro sɛ kane Kokofu yi kumase a enka sɛ Kokofu ma hene na ba ma hene deɛ ɛne deɛ sɛ ayɛfo yɛsɛ ɔhene aba Kokofu yi si kumase ɔhene aba wɔkɔ ɔsante hene hɔ ɔsante hene no deɛ odi ka de saa adwene baeɛ no ɛne ɛne deɛ menua panyin no nti ka fɛ dɛ ka menua kumaa no ka sɛ sɛ mmɔfa ase no na ɛsiane sɛ ɔte sikadwa soɔ na sikadwa mene nkonnwa wɔ wiase nyinaa nti sɛ burokyɛ hema akora akonnwa no sikadwa mene no nti ɔyɛ me wira nafa hyɛ ne yɛhyɛ yi ne maame yɛ a ɔwɔ no hyɛɛto no ɛfrɛ no maanu gyamfu ya maanu onyini papaapa ansa na onya yɛfra wo ba ɛkyiri yɛzuma nso hwehwɛ akwara ase akwara ama no ne ɛnya bi kyiri ya na kyiri na ɔkɔpie ɛwogugwa ɛwɔ na ogunya yɛfra nti bere a ɔwɔ yɛ no na sɛ ɛdi a bosom no ɔbɔ a no ma ɔmamenyɛ adiɛ no yɛde ka ne din no ho ɔkɔwoo baabi a akura bi ase a na anyina onyina nnua ɛna ɔsa bɔ nti sɛ ɔkɔ ne mmerɛ ne baako ne sɛ ɔsɛe a ofi onyina ase anaa onyina ase sɛe na ɔwɔ yɛwɔ no fiada nti gɔdi kofi ɔsɛe kofi nesa se pusu no a ɔde ɔma me maame no me nua baa no enya yɛforo wo yɛ nti ɛde ndi bɛka ho ɔsɛe tutuba sɛdeɛ afram bosom ne mare afram no saa na nso deɛ sɛ tu tindi mpa da ka ɔsɛe kofi maame nya yɛforo ɔbɛwo ba no yɛbɔre kɔkɔ sɛ ɔmɔdraa sɛ awo no du so ɔbɛtra fa wɔn fɛ gyingyin wɔabrɛ ho wɔayɛ ɔba kutukutukutu wɔnyi wabɔ kwabɔ so nanso ɔbaa biara yɛ nanso wɔn ho a na afei ɔyɛ kɛse nti afei ne mmerɛ frɛ no sɛ maanu a wɔyɛ kutuu sɛsie maanu a wɔyɛ kutuu sɛsie na abɔfra nkyɛn sɛ maanu kutusie sɛ wowɔ nua baabi na sɛ wodi mfie aduasa adumu akɔ no ya mo hwɛ ne toseɛ anantu ne na bakɔ wɔyɛ kutu sɛ aseɛ no nti bere baasa a wɔkɔ no sɛ deɛ ɔbaakɔ wo baabi a ne maame ne ɔapa wɔ ne maame a ɔwɔ no na ɔware esiase ahina yɛfrɛ no abufa da atuo nti ɛnhema ahima na ɔso sɛ wɔkɔ esiase bibi akɔ esiase ebe aba fukɔ si deɛ nyi fa oduru nsi ada kwantiam hɔ no efra hɔ kakra yɛ ɛna wɔ kan no ɛna ɔtena asuo kakra yɛ so ɔdo ma me bɔ daa bempɛ so akɔ di fi asa na ɔwɔ a afi bia bɛ mo akɔkɔ asɛnsɛ ɔbɔ so kakra wu akwaye bi ahyɛ ya anyina nko na ɔwɔ ase no na bi ɔhwɛ adia bi de so zanguma akɛseɛ afei na ɔgye ho ɔgye fifi tizie wa oso mu kyia mu to mi magye mi o na me emahu yesa wo na du ni pempen so pɛ na mrantie mi sɛ bi yakɔ ha anadwo mu nyinaa yanya bi donu ni fafe no modu saa bere no na oboso mu ne minu abai akwara abete wadi wura akwara se abro bi wo no so mu to onyina kesi yesi wala se ana wo no enti na efe no onyina se ya se esa de tie dia na won sem sei
panyin sɛm sei na me nua ya behia ya sɛ me wira no na sɛ yɛ bɔ ma de to ma ya abakɔsɛm wo bi abatie bi hu sɛ ya wo me nua no faase o sei kofi ya be fe no sɛti o di kan sɛ ya abakɔsɛm ɛbaa yɛ na deɛ yɛ no ebi hyira ɛbrɛn ene asanteman agidin edi agye nyina fi ɔsɛtu ebi ka no so ɛna abomu abidu sabe